Kofi, ɛne sɛn results aba, 2025 WASSCE results, Nyame ne nipa nim, ankɔ yie, ankɔ yie. Nti ɛyɛ dent on the image of the entire country. Yɛn nyinaa na yɛafail. Ghana Education Service. Obiara ntumi nfa nsuo bi sɛ asomasi nko a na ɔbɛnten nko a na afail. Yɛn nyinaa as a nation no, yɛafail, yɛafail, because obiara deɛ wom deɛ na nka wɔsɔ obiara yɛ a wanyɛ ne yie no, yɛbɛkɔ. Ɛka ho bi ɛna ama yɛn nyinaa fail. Na Kofi, bɛfa no maako maako. All the stakeholders in education, including students, parents, GES and teachers and all other managers of education, and then missions, wɔn a di school ɛbɛbɛ ɛbaeɛ baeɛ no. Nsɔre no nsɔre ɛne no. ade wɔn di school baeɛ ne tradition na ɛdi school baeɛ no, ɛna ne titiri paa no ɛyɛ aban through GES and Ministry of Education. This Saa nipa bɛɛ mu a mabɔ yɛ din, yɛn nyinaa yɛ failures. A broad spectrum ayi pa. Yɛn nyinaa yɛ ka ho, yɛn nyinaa yɛ ka ho. Yɛmfa starting free students. Ɛnɛ yɛse nkwadaa 461,736 candidates na wɔn ɛsit for WASSCE exams in 2025 no a nansan yaa wɔnom ɛkɔyɛɛyɛ a yɛmaake wieɛ a aba no, nkwadaa no mu faa afail a wɔn ntumi progress nkɔ nim. Na wohwɛ statistics na Nyame ne nipa nim a ɛ ɛ ɛ in fact, ɛnyɛ comparing to previous years, comparing to 2022, 2023, 2024 no, this year adeɛ no, Nyame ne nipa nim, ɛwɔ fam. Yɛmfa English. English, 289,673 ɛna A1 to C6 wɔn tumi nya ayɛ a wɔn bɛtumi a progress akɔ school biara da wɔn anim. School biara ne tertiary institution biara, wɔanyɛ C6 a, wɔntumi nkɔ so ɛho, which represent 69%. Yɛnkɔ mathematics. Yɛ deɛ aka nyinaa wɔn afail o. Wɔn a aka no nyinaa a a woyi 289,000 efiri 461,000 mu, wɔn a aka no nyinaa, D7, E8, F9, wɔn afail. Wokɔ mathematics yɛ asaa, 209,068, which represent 48%, wɔn nso so ɛna etimi pass yɛ. Deɛ aka nyinaa no, D7, E8, F9, wɔn afail. Integrated science, 220,806, 57%. Social studies, social studies yɛ akane na nka yɛn nyinaa yɛde tetete yɛ hot so kakra, nka ebiara ɔfail kura social adeɛ Yɛ no bɛgye o. wobɛtumi ayɛ adeɛ no, 248,538, 55%. Nti na kyerɛ sɛ wode kɔ compare the previous years no results no a, na kyerɛ sɛ 2025 no, Ɛnyɛ. Nyame ne nipa nim, ɛwɔ ɛfam. Wohwɛ 2022 a, na ɛyɛ 2022 na ɛyɛ English 2022, 60%, 2023, 73%, 2024, 69%, but 2025 nso yɛ 69%, but ɛno wɔ fam sene 2024 deɛ. Wohwɛ maths a, 2022, 61%, 2023, 62%, 2024, 66%, 2025, 48%, which is not the best. Integrated science, 2022, 62%, 2023, 66%, 2024, 58%, 2025, 57%. Social studies, 2022, 71%, 2023, 76%, 2024, 71%, 2025, 55%. Na kyerɛ sɛ ate aba fam. Nti sɛ wohwɛ results no a, ɛna sɛ nso sɛ yɛma percentage no a, ne yɛka sɛ this percentage na apass a, na kyerɛ sɛ number no ɛso, because kane no na nte saa. Kane a na free SHS mmaayɛ ne no double track mmaayɛ no, na nipa a ɛkɔ SHS no na ɔmo dodoɔ no nɔɔso, nti wɔn a ɛsit for exams no na ɔmo nɔɔso, nti mu half kora fail a, na number no nso saa. Ɛnokorɛ. But ne I deɛ think nso the other side aba paa. Nkwadaa no dɔɔso, nti sɛ yɛka sɛ half afail a, na wɔ so ohun sɛ number no afail no dɔɔso. Ɛdɔɔso. Now let me go to the various institutions and why I will apportion the blames to all of them. We start with students. Kofi, unim sɛ ɛnɛ asukuufoɔ mpa de sua. Ɛnokorɛ. Ɛnɛ sɛdeɛ medical yɛn aka yi, asukuufoɔ nkwadaa esua deɛ purposely for exams. Nti so onya koduru school mu hɔ na ohunu sɛ exams no wɔwɔ opportunity bi a obetumi obi betumi aboa no kwan bi so, na ebi a ɔyi sika bi ama nipa koro a, from form one to form three, obedi nkwasi asɛm saa. Adeɛ no koraa already yɛsɛ yɛ free, nti na awofo ntua fees. Ɛnso wohwɛ mu koraa, nka nnɛ free no koraa no, yɛbɔ ka o. Wɔn deɛ. Because wo provisions a wode kɔ ne wo nneɛma a de kɔ na ano a wɔn kɔ mu, ɔfa ase baako a wɔwɔ mu no, maa mmɔ ka koraa, me nko bɔ ka bɛyɛ 5,000. Yɛno ne Ɛno koraa na nyɛ me nko a yɛdidi toɔ. Yɛno ne yɛ wankotua bribe ntia. Ah, ɛno koraa de, wɔde yɛ select no ma tua bribe bam deɛ a bɛtua bribe saa. Kan kan nti wo. Ah. But nkwadaa no kɔduru a, dodoɔ no ara mpɛ sɛ wɔbɛsua adeɛ because wɔnni aim a wɔde kɔ. BECE no, wɔyi 46 ɛna aso ɔnkɔ tena SHS nkɔsua adeɛ, wɔde yɛ dɛn? Nti ɔkɔ adidie no ano, ɔkɔ die ne nkwasi asɛm bi a ɛkɔ so a, na wɔde ne ho afra. Exams duru a, yɛwɔ nipa bi a wɔn agye ato wɔn ho so sɛ yɛmfa sika bi, nkwadaa no mfa sika bi mmra na ɛ nkurɔfoɔ bi nkɔda wuram nkɔ pɛ answers mmerɛ wɔn. Wɔnim sɛ ɔkɔɔyɛ naa no, wakɔhunu sɛ ne seniors a wɔn twerɛ exams no, biribi saa akɔ so. Nti wɔn nso nim sɛ ɔduru form three a, ɔbɛnya biribi saa, nti wɔnsua hwee. Na awɔfo koraa de sika ma no so ɔmfa ntɔ book nsua a, na wadi. Ebi Na ɔde koraa di. Tumi yɛ bold ba sɛ ɛsi yɛgyegye sika ama ɛyi bi na wɔn. Good. Ɔmo Ɛhɔ bɛba mu, ɛhɔ bɛba Ɔbɛpem when I soɔ. come to parents. Nti sɛ akwadaa no tena ne to so asua adeɛ paa no, ɛyɛ kakraa bi. Dodoɔ no a yɛpuna wɔn akɔgu SHS, about 800 schools in Ghana, senior high schools a yɛ about 800, dodoɔ no a nyɛ adesua na ɔkɔsua, ɔkɔdi agorɔ, ɔkɔ follow namfoɔ, ɔkɔdi nkwasi asɛm, nti ɔnsua adeɛ. Na wɔnsua adeɛ nso deɛ, I don't expect sɛ duru exam sɛ abɛ pass. Sɛ deɛ obi bɛkɔ akɔyɛ ne wura mu di abrɛ wɔ biara no, brother, ntumi mmoa wɔn ma pass, because garbage in, garbage garbage out. Ɛna wiase nso, the law of karma, the law of retribution ɛyɛ adwuma so. Wɔnsua adeɛ no, wadwene ne sɛ apɔ bɛboa wɔ ama pass a, woboa. Deɛ obi bɛkɔ akɔyɛ de abrɛ wɔ biara no, yɛbɛma akam ewie no na wafɔl. Nti that is the first point for student. Then we come to parents. Akwaraa no akɔ school 3 years, ebi kora ɔkɔɔ fam anaa yɛatwerɛtwerɛ books bi ama no sɛ ɔmfa mmerɛ wo na wo parents no tɔma no. Some of the parents will say sɛ yɛni sika. Ɔbɛnya sika kɔ ayie, ɔbɛnya sika tɔ ayi ayi atwa ayitoma, ɔbɛnya sika kɔbɔ afɔdeɛ. Saa akwadaa akorɔ no ara ba bɛka kyerɛ wo sɛ, "Mama, yɛbɛkɔ akɔyɛ wasi na to phone ma me na yɛde phone sua adeɛ" a, wobɛhu sɛ na yɛatɔ ama no. Ama no. Saa akwadaa akorɔ no aba no, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, "Mama, wasi na ɛbɛba no, yɛsi some of the nkurɔfoɔ a ɛbɛhwɛ yɛn so no bi sɛ yɛntuatua sika bi yɛ akwadaa bi a 300 na yɛmfa mmra for ways and means" a, na akwadaa na awɔfo no na ɔde sika no ama ne ba no na ɔde kɔ ade. Nti na saa sika no wamfa ntɔ books ama aba no, wamfa mfa teachers anyɛ extra classes ama aba no, sɛ mpo sɛ mmerɛ a wɔn kɔdi wɔ sukuu mu hɔ no ne sɔm pa a, wamfa ntɔ books anaa wamfa anyɛ classes ama aba no, n'adwene mu ɛmie. Ɛnɛ yi a double track aba, akwadaa bɛtena fie abɔso 3 na wɔnkɔ sukuu biem ade. Nti na wammoa no amfa no ankɔ classes na n'adwene mu amie na wodi sika kɔma obi sɛ ɔnkɔpɛ questions ma ama no a. Nti awofoɔ nso, yɛn nso yɛka ho, yɛ a yɛnyɛ educated no ɛka ho. Obiara bisa yɛ sika biara mfasoɔ ni so biara no ne yɛde kɔ no, ɛno nso ɛka ho ɛna ama yɛn mma no dodoɔ nano no ɛsɛ maame bi a Then I come to GES ne and ba teachers. Ne ba ma no atua chromosomes sika sa afe bi otua chromosomes. So ɛnso ɔgye a wɔmfa nko. Na chromosomes etua ho kakra mpo So, ɔnim. Come to us. I am part of GES. Yɛn nyinaa yɛka ho. How can a qualified teacher, a graduate teacher, na nkwadaa yɛ exams na wobɛgye wɔn sika no akɔda wura mu sɛ mede me me mede phone ɛkɔ generate AI answers na mede abrɛ nkwadaa no na wɔn atwerɛ na wɔn bɛ pass? Nkwadaa a wɔwɔ atwerɛ wɔn adeɛ. Nkwadaa a wɔwɔ atwerɛ wɔn adeɛ. Meanwhile, AI no answers na yɛde bɛma wɔ no, wofa marking scheme na ɛfa anim. Anim. We appoint headmasters. GES appoint assistant headmasters a wɔn is supervisors, invigilators, wɔn na ɛhwɛ exams no so. Ɛte sɛn? Yɛwura exams hɔ hɔ a, sika nkwadaa no bɛtuatua ama yɛn no ɛna bebree ɛni ɛwɔ soɔ. Yɛyɛ exams no, wɔn te sɛ Adventist Senior High Bantama na the previous day exams wɔn yɛɛyɛ no, yɛsɛ nkwadaa no exams rules no kyerɛ sɛ akwadaa ni kwan so ɔde mobile phone ewura exams room. Even yɛn mpanimfoɔ koraa, mi kyerɛ deɛ wɔ SS no, yɛn mpanimfoɔ koraa yɛhwɛ exams no so no, wɔkɔ exams room hɔ a, supervisors no gye wo phone to hɔ. Even at the university level. At the university level koraa, ɛnyɛ ne saa. Me masters koraa yɛ maa kwan ma Eti nfa. wɔn what basis na nkwadaa bɛyɛ 90 asɛ 95 etimi di mobile phone ewura exams hall? For what? Ɛma a wayɛ kefoɔ kɔ yɛ dɛ Ɛkɔ- ɛkɔ kyee wɔn kuku ne yɛ ɛna wɔn sɛ ɛnea wɔkyena kɔɔ no, core subjects na yɛ mo nyinaa mo maakye mfiri Bantama mo mmra wayɛ hɔ na mo bɛtwerɛ no. Mission school o, Adventist school. I'm an Adventist. Asɛm no yɛ me yaa maa me sui. Mission school a nka obiara anim sɛ yɛ instill moral discipline into our students no. Ah! Ɛnyɛ hɔ na Adventist school. Ɛnyɛ hɔ na Ɛnyɛ hɔ na obi kɔtwee tuo a ɔde bɔɔ ne yɔnko ani. Seventh Day Adventist school, mission school. Wobɛkɔ no na headmaster and the whose tutelage a saa nneɛma yi kɔɔ soɔ no, wobɛkɔ no ɔda so toɔ. Nti asɔre no ɔyɛ dɛn? Assistant headmaster in charge of academics a ɔhwɛ exams no so no as senior most supervisor no, wobɛkɔ no ɔda so toɔ. Asɔre no ɔyɛ ho deɛ. Wei bɛtumi asi wɔ Catholic school ama headmaster no n'asese ada so atena hɔ. Wei bɛsi wɔ Methodist school. Wei bɛsi wɔ private school. Woka biribiara na Nkramofoɔ school wei bɛsi. Nti woyɛ mission school na sɛ nneɛma wei ɛrekɔ so wɔ wo school na wonsɔre waka na wonya ho biribi a, deɛ yɛbɛhunu a na yɛahunu no. Nti GS nso ɛka ho. Let me admit, Kofi, the number of subjects a yɛ push to nkwadaa no sɛ wɔn nsua no within 3 years no, ɛno nso yɛ ane dɔɔso. The number of topics ɛnɛ wofa book baako akwadaa JSS ni within 3 years ɔresua a, ɔmu duro no. Nana mo kwan woduru SS akwadaa book baako bag bɔ nkwadaa n'akyi no. Mɛ mɛ se bag bi woka deɛn? Woka wɔ soro de teacher deɛ so. Afi bia wantɔ, bɛtɔ bags bɛyɛ two sɛ three. Ne teacher deɛ no a wɔno no nnura yi a na ɔnya degree na ɔde kyerɛ nadeɛ wɔ private school hɔ no, akwadaa no esuro no ɛsene me. Me panyin metumi ka kyerɛ wɔn sɛ, ah, me ma kyerɛ adeɛ 28 years, me kɔ 30, me ka asɛm kyerɛ mo a momfa mo teacher ni no a nnura yi a na ɔwie university bi kura nwie. Ebi kura nwie. Na ɔde kyerɛ wadeɛ no, ɔno kasa sua books bebree, text books, notebook akɛse atɔ ama ɔmo nyinaa, exercise books, subject bɛyɛ ɛnan a sɛ enum na de ɔyɛ ɔpɛ so ɔde hu biribi agu baage no. Nti ɛtɔɔ baage a ani bɔsɔ 2 na tete ɔbɛkɔ bɛba ɔsɛ daa m'akyi yɛ me yanam so akyi nya nya ɔya. Nyɛ ho hwee. Akwaraa ketewa, baage ɛbɔ n'akyi ne books egum adan yɛ yɛkɔe. Nti GES, designers of curriculum ɛne implementers of the curriculum no, GES nso so ɛka ho, teachers ka ho, managers of education ɛka ho. Sɛ headmaster wɔ school anyɛ ne nneɛma yie na sɛ nkurɔfoɔ kɔ wura hɔ na yɛkyerɛ nkwadaa no, yɛkɔda wuram, yɛkɔfa answers ɛde ba bɛwura mu ɛbɛto gum na headmaster na ato hɔ wabrɛ kɔ a yɛafa as manager of the school sɛ wona hwɛ school no so, hwɛ exams no so na ate hɔ a, ɛwɔ sɛ yɛyi wo firi hɔ. Assistant headmaster, ɛwɔ sɛ yɛyi wo firi hɔ. Sɛ school no yɛ asɔre school a, ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ho biribi. Sɛ school no yɛ community school a, ɛwɔ sɛ ahemfo ɛsɔre na ɔmo yɛ ho biribi na yɛpam wo firi hɔ na obi foforɔ ɛba. Now Kofi, let's go to number four, yɛ missions no. Sɛdeɛ me no ɛɛka yi a, instead of the mission schools focusing their attention on ɛkwan a nkwadaa no bɛfa so na nka moral discipline de ahyɛ wɔn tirim sɛ akwadaa no wɔyɛ asɔre bɔ o, so wɔnyɛ asɔre bɔ o, wɔnyɛ aba wo school ne deɛ, bɔ mmɔden na tete no wɔ nyamesuro kwan so na nka ɔbɛwie no ne nyamesuro afa ne mu na adesua nso afa ne mu. Hwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Wesley ɛ ɛ ɛ girls. Hwɛ nneɛma hunu mfasoɔ ni so ne yɛko ɛna school no mi na meyɛ me dea ɛna akwadaa n'aba ɔsɛ mema no kwan na wɔmfrɛ Nyame, ɔyɛ kramoni, ɛna sɛ mema no kwan. Asɛm wei akɔpie court. Wei yɛ asɛm a yɛde kɔ court. Yɛn nyinaa yɛnkɔ obi da. Wokɔpie obi school mu a, general rules no wɔ hɔ na wadi so. Ɛnyɛ wɔn na ɛsrɛ wo sɛ bra. Ɛnyɛ wɔn na ɛfrɛ wo sɛ bra. Wonkɔ Islamic school General rules wɔ na hɔ wonkɔka sɛ na wadi so. Meyɛ Methodist nti yɛ kɔfrɛ Nyame na school no mmra ase kɔfrɛ Nyame a Dabi, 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 dabi. Wofiri sɛ School no- wokɔ Catholic wokɔ Catholic school, yɛkɔ mass yɛn nyinaa. Yɛn nyinaa, me preparatory was a Catholic school. Saa obiara Nti so ɔyɛ asɔre no ba so. Menim a bit of Catholic, menim a bit of Ɛna, Methodist. Kofi, wo nso koraa no, wo nso koraa mission no, wo deɛ sɛ nipa no so ɔyɛ kramoni, so ɔyɛ budani, so ɔyɛ hwani, so ɔyɛ hwani, na sɛ wo so woyɛ gathering bi koraa no, ɔso ɔma ɛkwan a wobɛfa so ayɛ wo nhyehyɛ ama wo nkwadaa no ɛne ɔbra pa a wɔn bɛbɔ no so, ɔyɛ kramoni kura mfie 3 ɔbɛpass through the school, ebia na kramoni kura wɔgyae no abɛbɛyɛ Methodist. Ne nyinaa yɛ adwene. Nti nka wei nya asɛm a wɔsi ɛko ho koraa yɛ jɔjɔ nya asɛm a ɛwɔ sɛ duru kɔɔto aboboa no baabiaa. Ɛnɛ no na yɛ focus wɔ so. Nti kwan a nkwaraa no bɛfa so asua adeɛ paa deɛ, ɛtapeɛ sɛ asɛ ɛno ɛnyɛ yɛ focus. Nsɔre no ne nkramosom ɛne traditionalist yɛn nyinaa yɛhwɛ schools no so no, saa nneɛma wei ɛtwentwɛn yɛn adwene sene adesua nkwaraa no bɛsua. Nti no nso ka ho bi. Now let me come to the biggest culprit, that's the government. Number five, mi wia no ma wi. Kofi, wonim sɛ nnɛ yɛmfail akwadaa o. Ɛnɛ ayi no, free SHS na aba no, akwadaa biara yɛsɛ wowɔ 3 year slot. Nti wonya wura school no mu a, yɛpiapia ɔte kɔ a na 3 years aso. Wabɔn koraa. Wabɔn koraa, yɛmfail. Ɛno ara sɛ yɛpiapia ɔte Nti ɔno ɔkɔ no, ɔyɛ bɔmbɔ nko. Wode nam mu saa, yɛmfail. Africa ɔsɛ Aban Africa. policy a ɔde ama ministry no, ama ministry na push ama GES, ade GES nso ɔyɛ implement no. Nti sei no question. Wo akora ɛyɛ indiscipline a, wɔntumi discipline no. Yɛn discipline. Wabɔn a, yɛmfail no. Yɛmfail no. Suspension koraa, suspension akwalaa external, internal suspension na abɛtumi de ama no na ebi a wama no adwuma bi na ɔɔyɛ. No corporal punishment, yɛntwa ba. Yɛn yɛ kɔɔ sukuu a, yɛtwa yɛtɔ amasɛdi adeɛ nom ɛboro yɛyie ɛma yɛsua adeɛ no, ɛna yɛntwa ba. Nti na ɔmo de tuo ba class. Kwasi asɛm nko a ɛna nkwadaa no bi sɛbe, ebinom nso ani da hɔ, ɔmo sua adeɛ paa, ɛyɛ ɔmo sua adeɛ a, ebinom bɛyɛ doctors ne all other professions. But saa nneɛma yi a aban no sɛ ɔno ara na ɛde ne pɛ o, sɛ nso international organizations bi na impose wɔ n'aban no o, sɛ nso hiɛfoɔ na ayɛ ɔmo a ɛboa ɛfinance education na ɛde abɔ, yɛsɛ mmea ntwa baa, yɛsɛ mmea discipline nkwalaa, yɛsɛ mmea mfail, mmea nsuspend na yɛma nkwalaa no nfa mu saa no, ɛno ka ho bi ɛna yɛwie deɛ yɛwie, because mekae sɛ primary school koraa no, Kofi, ne ɛwɔ no, yɛyɛ exams ɛmi yɛn nyinaa yɛba parade ne Ne yɛbobɔ. Yɛbɛbɔ odi first deɛ ɔtɔ Nti- so saa kɔsi deɛ ɔwe. Owi a na wo nkoa wo gyina hɔ nom. Wowi a na nko agyina hɔ. Those time kora na ada sɛ yɛbɛyi wo adi anaa yɛbɛfi. Those times in the early 90s and the 80s ne Nyinaa na wɔ hɔ. yɛnyɛ report o, yɛbobɔ exams no. Yɛbobɔ. Nti wokɔ fie no, wonim deɛ wadi. Wonim deɛ wadi. Ɛna wontumi Yɛwie retwa nso a, ntorɔ. bɛsa ama report de akɔ bi wɔ hɔ koraa, yɛ report no yɛgya no. Yɛgya no school hɔ. Ka kyerɛ w'awofo no, wɔbɛgye. Wontumi ntwa ntorɔ because obiara nim deɛ odi yɛ, yɛbobɔɔ. Ɛnɛ saa nneɛma nyinaa no yɛgyae, nti discipline ate asi yɛ schools na afiri nkwadaa mu a ɛde kɔkɔsi ɔhu sɛ nkwadaa no bi wɔn koraa through ways and means bi no apaase no, wɔn kɔ tertiary, yɛyi fan adi. Ɛnokorɛ. Ɛyi bi brɛ adi. Ɛna no koraa deɛ, ɛyi bi a mɛka yɛ KNUST. Ebi mu de forge KNUST. Even forge results ɛna ɛkɔ. Biological sciences, medicine, ɛsɛ wɔn nso wɔn bɛyɛ entrance exams. Woba a, yɛde entrance exam bɛtu ani sɛ ɔna aso wanya six ones koraa no a, ɛna eight ones, yɛde entrance exam bɛtu ani na wasa ayɛ kyerɛ me nhwɛ so wabɛnya mpa a nsa ne afa wo. Nti aban no is not doing us any good, because the sort of policies a o push through the ministry to the GES ma GES nso so ɛ implement no, ɛka ho bi ɛna de this failure rate aba. Nti yɛn nyinaa no, mo obiara mpere nto obiara so, ma one politician to mpere nto another politician so, ɛma obiara nyɛ wei, mo obiara nka sɛ mebɛn na metie mo na mo ka, mo obiara nka sɛ allowance bi a wɔsi etua ma teacherfoɔ bi yɛntua yɛn nti na nkwalaa fail. Dabi, ɛwɔ mu, ɛyɛ N sɛ the problem we have ne sɛ biribiara we politicize it. Ɔman yɛpɛ sɛ biribi yɛ politicize, but wei deɛ, yɛn nyinaa ne afail.